ena futu semu amede ema wo ene se kyerɛ kwan kyerɛ ekwan ana se kyerɛ me kwan odofo saa asem we nu a enne ebeto ma adwini mu no medwene ho ana asem we die nanso na emu pi emu dopa odofo wo kyerɛ wo bi kwan a wo kyerɛ ne kwan pa ana wo kyerɛ ne kwan bone se wo kyerɛ wo bi ade a ena nwumere meka kyerɛ se eye papam na wo kyerɛ no ana se boni mu a orofo twro no aka se yenkyira bofo akwampa na wonyina wanfiri ho wo twro nim anoti ena nwumere meka kyerɛ se me kyerɛ wo kwampa na se kwambone eye titi and me can trust say, are you showing your brother the right way or the right path? I know na me person what you say na nwumere. Orofo eduru baby a said your manfo bi ekyerɛkyerɛ no. Eduru baby a ya na asefem. So ukotro ni mu ne aka say rabbi ana rabbi. Jesus Christ and the title no oye kyerɛkyerɛ ni. Anoti abra wo ba wiase dia bai ene oba kyerɛkyerɛ ye Yesu Kristo na meka na asemi rabbi ana rabbi ye kyerɛkyerɛ ni enti Yesu Kristo ba wiase no dia bai ene oba kyerɛkyerɛ ye wanyoma pinu an wo kyerɛkyerɛ ye ema wiasem eda ho ema Kristofo so ene omotumi anya bi eken di omeka ye nyina ebam ama empokura no Easter itwa mu odi ni moja eje adasamankwa obekyerɛkyerɛ si eka wona wo kyerɛ pa de na ya teacher fo ne asofo omo na kyerɛkyerɛ enoti enami nuanom asofo a omo kyerɛkyerɛ sɛ de be ya ye be ko osoro ahimam omo de tworo no omo kyerɛ papa ana bone no omo kyerɛ enami nsoro na meka na asofo nyina akoye yiedie. Are we preaching virtue to my kind? Yay. Asofo a omo kyerɛkyerɛ no. Me busa na nwumere sɛ ɛdeɛ bɛ poten ɛna omo kyerɛ. Enti sɛ wo yɛ sofo na nwumere sɛ wo nkyerɛ na wo nkyerɛ kwampa na sɛ yedie na wo kyerɛ sika ɛna wo pɛde a na kyɛ sɛ kwan a wo fa so kyerɛkyerɛ no. Wona wo kyerɛ wo modu o makɔ so ahimema hefa na ade o mokro osofo befa bible no sɛ de be ya de wom obɛka no obɛkyerɛkyerɛ na empo enwoma bi ewom na adasama ebetumi ede asaka firi won bɔne ho sɛ bɛkɔ akɔ yɛ adwamamɔ obetumi abɔ sɛ adwamabɔ nyɛ awudie nyɛ sɛ de 10 commandments ne kano ye musa se na asofo ne musen ena omutimi kano kura 10 commandments no Yesu Kristo dijae eti ekokoba ne se ye kyerɛ ne ye de ko osoro ahemamu a orofo wanhwe yi a heaven hokura no Kristofo ne be den so mbeko efisa asofo no omo kyerɛ ne sen ama nipa tumi asakra ko heaven hobi kyerɛkyerɛ ni sen na wo kyerɛ akoda no se de be ya Dati ankwama bigana ebenya mindri eni atwotwo wuro aloyafo ne adokotafo ena teacherfo bi omo kyerɛkyerɛ ne koda na kwotworo nsohwe no omo kyerɛkyerɛ o no omo nkyerɛ so o omo twapo last hour last days teacher ni a obekyerɛkyerɛ na koda na dwuni mu adɔ na wahunu nyansa no o twa 31 days bosome so okogina katwia ma me papa me maame no mawofo ɛdeɛ bɛ na akoda no ne koda brem o kyerɛ no ama empo ayefa pem na aka na brabɔ na dachi ankwama bi no wonyina kana brabɔ ho na de hwo no kan yɛ sɛ yɛnkyerɛ abɔfra kwampa no na wonyina wanfiri ho no ɛdeɛ na ɔde kyerɛkyerɛ wo ma no na ɔbaata bia ne bab ntatwo obo no kura nyɛ yi o na nakwadwo de ye na sapon de ye na said dia kwade me wono bra me breye
Instead say akoda na ye bone no obekire no kwan papa no onyina wanfiri ho no obetwa ne to no atwane na akokom no na wahunu nyansa ne mpani mfie so no obe ne tatwo se ya obenyini na cocaine wonom enti dia be pa na ye kire ne ye tetre ye ma no orofo enese wo kire wo ba kwan papa dia da chi akwama bi no bete so mfaso na so be free wani ha na se wan kire na wan kire ne kwan pa so dia da bia post station wo obekọ ho se wudi ho atrantwie ani ebeduru ba bi na akoda na wonum se wan kire ne kwan pa so ntino afi na cocaine na wonom adwamammo na wo bo maami akoda no wan kire na antre kire ni yo wan kire ni ye enti akoda no wagye wonsem o ka baako o ka mienu ananti afutusem amede mame maame no mawofo se yan kire akoda ne kwampa no na wonyina wamfiri ho se de tworo no kae no enkane se ye ka Ghana pa na empo se de na yesika asantema makonwa no sa asanti benya bia kire no benya bia ka wona o ma asante ni benyam aye nananom niemu sa se nananom bi no sabre wo mo kire no ma kire ni yi ana obi okura mamra ni amane kwaside ekura so ogu nsan ye musa se nana no onimu ana na empo abakosem bi kura wofie ho no nananom ehwe so mo beka kire nkirima na daachi bi no sentifu ni wapagafo aba ho no ye musa se nananom omo kire orofo na futu sema mede ma no eyetiawa se yenhwe na yenkire na ye kire so ayenkire papa no ni nya bone niwu na mojidie se ye kire ne kwampa so dia dachi ankwama bi no se wo ye obatan se wo ye sofo se wo ye tichani se wo ye nana se wo kire ne kwampa so dia dachi bi ubete so mfaso krono nyina benya mfaso afiri so omanu nyina benya mfaso afiri so na babusuaku a wodam no so anya so mfaso tena nwumira sema me kan se ye kire nko ade a ye kire kwampa ankaka koda ye tete wo mu ama dachi bi sempanifo ni ho a nkoda ya bisu omana no ye kire mo adepa ne kire mo kwampa no a me ogidie kase se omadwene be yedu na omadwene mu ebeye nam se de ebeye a sentifu ni ho na sapagafo ba watumi ede nokore atimi atete oman no atete abusua no atete asanteman eye me modofo pasa ya boaje fosuo 19 fosuo